Ɛno hɔ no mente aseɛ. Ɛyɛ dɛn na wɔn ne wɔn ne apolisifoɔ no mewa nipa no tu no, wɔn ka wɔ wɔ wɔkɔkyerɛ wo baabi a others no wɔ aha. Ɛnka ɛdeɛ na ɛyɛ dɛn na wɔn no ewu yɛ, anaasɛ biribi wɔ hɔ a saa nipa mmienu no wɔn mu nim ne agyaa wɔn a wɔn bɛyɛ ama ya ya ɛɛ ya asɛm no wɔbɛte, wɔn bɛte nkurɔfoɔ bi to nti na mo kum wɔn anaa? Look, yɛ reading books about police way around the globe, how they operate, very dangerous police biara so wɔn ka bɔm so wɔn bɛdi bɔne a ehu ehu paa. Na mi point ne sɛ asatena a mi ne to ɛkɛsɛ yi, polisifoɔ numbers ne ɛbɔ wɔn a wɔn nyinaa yi maa ka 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 mente ase sɛ IGP Dampare baayɛ wɔso wɔyɛ adwuma na wɔn numbers no wɔn ayi yɛ firi wɔn bo. I'm telling you, ɛyɛ unique numbers. Sɛ wokɔ ho no obi na ne deɛ bɔ wokɔ fi Asante a na sɛ o polisini ne di bɔ ha, ɛyɛ nkontompo. Wɔn nko ara na yɛfrɛ no Kofi Asante. Yɛwɔ thousands and thousands of Kofi Asantes, but ne number no deɛ ɛyɛ unique. Wɔn nko ara na ɛwɔ saa number no. Ɛno adan nti na police wɔ saa numbers no na IGP ɛnyɛ no compulsory so ɔmo nsa nfa mmɔ ne nyinaa ka ho bi. Nti no we have a big problem at hand sɛ polisini baako hwɛ sɛ wɔn anim nyinaa mo paa mo paa mo mo yɛn kɔ hwɛ wɔn numbers no ehunu time a yɛfa wɔn wɔ police. Say they are all constables. Ah. Omo rank no can tell you when they were picked. Anyway. Ah. Thank you. Madam, deɛ n'asɛm aba ne ɛka. Oh, ba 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 ofa ɛno deɛ mo nyinaa mo yɛ kɔpɔ. Dabi, sɛ NPP di fɔ deɛ a, ɛyɛ yɛn nyinaa NPP di fɔ a. Pɛsi brɛmu na afei na yɛn na yɛn ho mra. Obi megye di sɛ megye